region. Kofi, yɛwɔ kurom ha, wɔn de wɔn mɛ justify ma yɛn hwɛ. Ɛna Kyerematen wɔyɛ soafoɔ a one district one factory. Asante Mantam koraa no, ɛnyɛ 47 ɛna ɛyi ne ti ɛwɔ yɛ district ahodoɔ no so. Ɛnyɛ mako mako 47. Ghana ɛhene na mako mako 40 mpo ɛkɔɔyɛ. Eti woka sɛ obiara nim ne deɛ. Adɛn na mogu papa n'anim ase? Adɛn na moayɛ mo adwene sɛ mobɛbɔ kuro no, mobɛsoa Asanteman akɔbɔ ne sɛ wiase? Ɛdeɛ na mogye na moasɔre na kyɛ sɛ na ɛɛtan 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 yɛmfa yɛn nua ɛmfa yaw mu saa. Ɛn yɛto aba no ewieɛ sɛ wo no deɛ kuro no yɛɛyɛ. Wo deɛ wopɛ akasɛ meboa. Sɛ anigyeɛ no ba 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 Collins wobɛka sɛ akoto afiri yie koraa ɔno n'ase ɛɛ ɛre akoto ne papa nom ne nɛ ano kora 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 wonya asɛn. Ah onye num onye num saa na akora na wo ntoma na sɛbi akoto ɛne adeɛ ne mɔmu ne adeade wɔn nyinaa nso so wɔn furuma ɛnhyɛ region nim north north east hɔ no owura Bawumia kurom hɔfoɔ no. Enti nnipa nkron na aka no deɛ, nti nnipa baako mpo koraa antumi anto baako amma baako. Na mo wie a moaba ka kyerɛ yɛ sɛ yɛ Asantefoɔ yɛyɛ tribalistic. Mo mo kɔto aba wɔ awie because mobɛnya Asantefoɔ a wɔn ɛtɔn kuro no adi. Wobɛnya Asantefoɔ a deɛ wɔn pɛ adie nti no wɔn bɛfa kwan bi so ajustify. Wɔn na ɛka kyerɛ wɔn sɛ grassrootsfoɔ no ɛsɛ yɛnkɔ ɛɛ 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 baabi a wɔn kɔto aba no hɔ na wɔn pɛ.